nyamema ene adofonom ebraso se yetie nyame asam se o life no so e TikTok wa God richly bless you. Ene mentina be se dohwere baako na yensua Kristo asam yada obade anu ase ene anwumre nso owura Yesu Kristo ayadom ayadoye odi yankwa che osan ede abehyiam ewo eye kasafidie so mede Yesu Kristo edinimo nchia achia nyamema ede adofonom eye True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village eye uti branch ana anwumre ye no ahia eye udifo sofo sapakane Jacob Bechi papa babia wo bi anwumre awrade enhira na daroma entina yenya akwanya ye no ahia ewo afidie so ukuada bia no True Faith Church International Wood Village branch no yampa abo ewo asori fie ha edi me fa konya so maton safre dodo a ehwe me na etie nyame asem se ukuada wei ene ukuada bia no bomoden na etua no mo ne bra na yanyampa abo oba beto yesof pani udifo sofo Jacob Bechi ona yesof pani ewo ha oni na difo na adwumafo nyina ebu ni chidomo a yeye mpabo nokurim ndi ohaw bi edawso bia no beton safra o se fa bepiem ewo Sokobai Wood Village Bola Junction True Faith Church International na onyankopon so ebemu ahu nanim nyam sanso ne fiere bia nso ye watch night ana memenda nso ene ya sore ndi enafu amabonzu bosu nyina no obetima tuanamo na waba obaye no be ya sore ibinya bre ene adaje dia maw na bibia nso aya sundwie ebia na ope ye kira kwai anankomotwetwe bia so wo hwe me Facebook ana YouTube a number no ene da screen ase ho no dodo nso a ehwe mo ewo TikTok nso pacho bibiri number no ewo mi profile ho okoho a wonsa ebeka number no opese one me soft penny udifo sofo Jacob Bechi etwetwe nkomo a wo chat me am de number nso ebema na ore no edi enkomo yegusu a ye bo nyame asem no edawuru na bote nyina ne se edadi akire no ye nyina benya enkwaje ede amaye kra na dwumadi a ye die no dwumadi a ye di no nukurum ewo Kristo Yesu efrize ye nyina no ojefo na anaso ode oboye no oni yen ewo yenhwehwemu ewo dwumadi bia ye dim edidie ye bia no ye bomoden se ye beye no nukurum nansai yegusu a ye bo promo bi ewo media no so TikTok ni Facebook ni ade nyina ye bo promo no ewo ho na promo no edwumadi nyina ne se nano onyankopon ka kire Israelfo se ene na mamini Misrim enso pa afrim so ene ana mamini Misrim enso pa afrim so na ampa so onyankopon nam ni tumi na hoden so eyi wo ha ne amane a
na eda Israelfoɔ so ebra na omuo enkoasom mu ɛno na onkonkoro nam yeso pani so odifo Jacob Bechi the major prophet so na Yehowa ne na kasa ɛfa ya setra braba a yɛbɔ ɛne nkunimdi asesi enya ɛne animunyam a asesi yehunu ɛwɔ Kristo a dwumadie no ɛyɛ mpaabo dwumadie a ɛyɛ nanson tie ne ye asa mpaabo we no ɛyɛ mpaabo a ɔrɔfo a wɔhwɛ me ɛnwosira tumi ɛwɔ mpaabo nim tie ne ye nwosira tumi ankasa ɛwɔ saa program no a ɛbɛnim nanson emusua ye fifiri mu ene baabi a ye betena tenaye ensu a ye nomye aduane a ye diye atade a ye hyeye ye wakonwa bu okura akotena so a akonwa esi ho akonwa bu o dese okotena so a etimi sesa hyebere nti amani boberobe huama ne wa brabom atinisu a ebi kura ka woma no aduro agu wenti awurade akasa ti nanso mpaabo no tim wada so re se omuni mpaabo kese omuni mpaabo kese ba ko edi ka ye no last year ni kurani adansi afifiri mo baaye no me kura boromadwe ne mente ase so ine kura me tola me te won mam timi dwene wo sam se ei edi se nyankopon wo se wo tumi sa ene nipa ntimi hwe na kira kwai emenya woje ene fa hodie eti season 2 no ana aduru so program no said the last year no afidie no ya increase no times 10 all say Shadrach Meshach Abednego the book Aneza edwom kogu ojenemu no before so edwom kogu no na ejan foro no hyedada na ejana ben nanso oma omusa de janu bi kan ho ama ejana mo ye den sade be ya dwumadi a wo bedie no ebewie peyo eti season 2 we no eye higher than ba kunu edi kaaye ye no sister brother me do fa wo hwe me mo ne mere baabi a wo hye wo Ghana ha biara baabi a wo hwe me firi bia wo nya announcement wo bia no me say sa wo abrochi mamu kura ana wo poja baabi kura yan hyehyeye ebram koi eye 6 April ne twa print ticket ne be fa ho be wura mbaabo nim eye ni breza na me ka no eye ni bresam ana me na wo ka no na mpaabo no kwesiara no aya hyase no de bia na me ka se enyu odifo ni difo ye ka nyankopon difo a nyankopon difo ni obi a nyame afa no so aka bibi na ye dwuma na wasa hwa no yi the major prophet awurade de direction a ano ye dia edikai aba kwesiara no aya hye mpaabo na se ne ye be sa direction no enu ne di biem mpaabo na no de bia na me ka se so okon mpaabo wo hwe me na okon mpaabo na asori fi ho no nyankopon difo bia ni ho na wote wo saa bibi beto a wunhunu nyankopon difo Yesu Kristo ye difo tare na wote asafo bim na difo nim na bibia enkoso zodi aze nyame asam se munyimini na masibetim muji nyame asam na mani pasi timu tieniye nyame asam ena mani pasi tim ewa brabom bize nyame asam na wuti a ebetre nkoye we na ma wa ye din wenya ewo wasetrem ewo kristosumu enti nyame asam na ma wo ye din wi a de ba mo wo din yie no aye difo tieniye sa message ma ya to me da de abrao de ba mu wadi yero eye difo nyangopo difo dina babo se munyi nyame asamuni na mwase batim
David was out just here. Muria, Munyima di for Sunni, Namubadi. Enti program no Abaswaro, Sisepo, a Sunday. The Darashia Edikan Yeya, Nanajo, a Quesiara and a Jono, a deliverance service. A deliverance. It's a more spiritual marriage in na move from an inch program. Moya Juma, a Juma na Guo, Wobo Mokura, Nikura Boni Jet to the bass and Predu, Scaling in Ashe. Who close more good tribune? Caesar, Monemere, and Yakwa, who hear deliverance. You go more, a Juma warrior. Ofa akura bia na akura na gunu kwasia ni nyina spiritual thing enye kwa obu okuro timi hia ne boafo na ono ankasa apam no enye kwa o eti darashe no adidi kan ano ohye onse barifo kakasa bi se atekane onti dompe enti yen yesiesie ho me program ni mi giram 24/7 amani abrea adanse yenya no last year program no ye pedi aka ho ede se meme wonim adanse metie fidie nim na me kan de mahuru ene de kristo ya akire wo agidi ye nya azafo se de binum eyo no no eti kristo ya atomo a Sunday no ye sisi no darashe ho ebedi kai na najo e deliverance. Nti after deliverance no Monday na no pampabo no beto aso, Tuesday pabo no beto aso, Wednesday pabo no beto aso. So just here eno kura direction sawum, Thursday pabo no beto aso, Friday no pa pabo no besa to aso. Na najo eno na ya kwanchire twato a ya show eno monyama ta de tianie Onyankopon nam yeso odifo se bakali Jacob bechi ane empanimfu a wato nsafre ho edifo mu odifo asofo mu asofo nyame nkrofo ebeka ye ho ndi darasi etwato ebe no Friday na najo no enu na ye murunkum nkataso murunkum enkataso ne nyina pa wudi frasa ntoma adi nkunimdie akọwatena ye iti bawani sa eduru ho a wodo ho ba bewura program nim antum 7 days siesie ho ne fa ho bewuram na wode nanso kotwe nyame animu a omfa nsapan enkofie da iti share nsoma me on a simple to 11th 12th or the 12th you be Saturday can say Friday na Jonas you see yinim Saturday no date on the 12th ye me menda for dey ade che me menda na no pa na ne asa ya sore eti ano kura no timi boabo aho bewuram nye nyina di homeda no wia na akọ atena ye kama Erade show na onyo odo ye baba mpa ye Laja ya active na da woda oko aha bompa ya my Laja do fun me bompa oso so answer for papa my dawasi won hwe support ya hwe no bambo power boy ahwe so be pim sam pempen so enti atenka boni bia ne kenya nse odun foja asida yi ne nkanfo ka odinda amen na esre nyanse wo yemobo afan fom ne bone ne mra to nyina chen na koso akan no wadu no humobro na mo wadu no humobro endorse enso shremo yinshira na bibia be yourself na za tamfo hyehye no nsusu ye de wa mane nyina yakwa na waka tamfo ni mo ye ho na wabre wonyum ase na wa mana hwehwe ase ne edi onso nkunim tum nyina ewra no asafu a koso aka ye ne hyira ye ne de ne abre nyina amen Yarase Erade Jean Erade Jean yo nyamemba ene adoforom yabo empire wie de na
yɛbɛtoa awurade asɛm no so yɛtua hofo kakraa bi na yɛgya akwam yɛgu so a yɛka nyame asɛm no na nyame asɛm no a yɛka no bɔmmɔden sɛ medɔfo a wɔ life no so na wohwɛ me wobɛtie bi na wode abɔ bra dwumadi a yɛdie nyinaa no ɛyɛ nkwagye berɛ wobɛtumi afolo yɛ ɛwɔ media no so Facebook ne Evangelist Ogya Wura, YouTube yɛ Ogya Wura TV ana kwasiara nɔpa biara 8 to 9 kwasiara nɔpa 8 to 9 mewɔ Kingdom TV so a mede nyame asɛm ɛfa hɔ ɛde ma nyame ma ɛnɛ anwummere maasɛm a me ne ɔba bɛkyɛ no mato din sɛ Yesu Kristo ɛba w'abrabɔ mu a nneɛma nyinaa sesa ama nkonimdie ba sɛ Yesu Kristo ɛba w'abrabɔ mu a nneɛma nyinaa ɛsesa ama nkonimdie ba sɛ wohwɛ ewiase ɛne baabi a ɛkɔ a biribiara ɛdi adanseɛ sɛ ɛnkyɛ wiase bɛkɔ na wieɛ na ɛsiane sɛ wiase kɔ awieɛ nti no amabɔnsam so asɔre agyina a wɔyɛ adwuma bɔne ɛde tia nipa abrabɔ nti mene wo ka sɛ bɔnsam asɛ nipa bebree abrabɔ bɔnsam asɛ nipa bebree anidasoɔ ahombɔne ama bebree animonyam abɔ wɔn ɛtɔrɔfo a wohwɛ me na wotie me saa bere ɛne message mede to fam paa tie nie wo data so a pedata no bi ka ho ɛfiri sɛ ɛyɛ asɛm a ɛmu oduru a mepɛ sɛ obi a wohwɛ me biara no wobɔ mmɔden na wotie na wofa mu aba na wonim Kristo a watutu mmirika aba ne nkyɛn na ɔde ne tumi agyew so obi ka kyerɛ sɛ Yesu Kristo onu tumi a na ɔboa yɛfrɛ no tumi wura otumi adeɛ nyinaa yɔ ɛma ne boro so na yana ɛka ɔhwehwɛ sɛ nipa ɛbɛtua na mo aba ne nkyɛn na ɔde ne tumi agye no afiri ɔbɔnefoɔ ne nsɛm nanso ɛtɔ da a ɛnneɔma a yɛ na nipa yɛfa mu ɛnneɔma a ɛtɔ da a ɛkɔ yɛ kra so abu ɛne deɛ ɛsisiw yɛ abrabɔ mu nti no ɛtɔ da a na ɛde aba mu bu aba ɔdɔfoɔ ɛne da so ɔda so wɔ hɔ wate ɛti na nwummerɛ yi mekasa kyerɛ dodo a wɔnom aba mu abuo dodo a wɔnom gyidi asa wɔn a ɔmu huru sɛ abrabɔ no ɔmu so ni mfasoɔ no anwummerɛ me ne mo na ɛkasa bɔmmɔden no ma ho kwan ama Yesu Kristo ɛmmrɛ w'abrabɔm na ɔnsesa nneɔma a asɛe no ɔnyɛ ne yie na w'animonyam ebi mpagya na nya asomdwie nhyira nka ɔba deɛ den daa sɛ Kristo bɔ w'abrabɔ mu a wonya ahotɔ sɛ Kristo bɔ w'abrabɔ mu a wonya asomdwie sɛ Yesu Kristo ɔdɔfoɔ ma no kwan ama ne ba w'abrabɔ mu a adeɛ bi a woyɛ biara no ɛyɛ nkɔsoɔ na Bible mu no ɛnsɛm a wɔatwerɛ no wɔ mu no wɔatwerɛ no sɛ ɛnhwɛsoɔ de amae nti nneɔma a ɛsisi wɔ titiberem deɛ binom faa mu deɛ totoo binom
emu ne guaseɛ emu ɔhaw emu anigyeɛ awerɛhoɔ ɛnei saa bi ɛnsɛ soɔ the same day ɛna ɛkɔ soɔ bɛreyɛ na awerɛho sɛ nnipa bebree wɔ hɔ no mu a ɔmu wura situation bi a ɛyɛ baa situation bi mu a ɛsiane sɛ ɔmu ni wurakyekyefoɔ na ɔmu ni sɔmfuo nti no na ɔma brabɔ no akɔwie wɔ mbasaa da wɔne sa bɛhwɛ kristo no wate asɛnnua no a na ɛwɔ hɔ ɛwɔ goko da soɔ no ɛwɔ purpose ɛyɛ mene mmienu ntia enti na no yesu kristo ɛne owura bi hyiae na oyi ne tumi a ɛwɔ no mu no adi ama onipa no anya wɔgyeɛ ɛma afei adanseɛ bebree ɛsɛ asi sɔrɔfoɔ masɛmato de sɛ ma yesu kristo ɛmmerɛ wɔberɛ bom na ɔnsesa nneɛma nyinaa ɛmfa ma wate nhyira yesu kristo den daa Mark chapter 5 verse number 1 hwɛ asɛm bi hɔ ma me Mark chapter 5 verse number 1 ha bro ya kasa gu microphone me ha na dodo no ente wo voice no yanko Mark chapter 5 verse number 1 ha obetima peda bible no ha na waben microphone obetima twa ko anim ha said be comfortable yes yanko menua na odru epo no eja tieni o yesu kristo ɛho asɛm ane yɛkenkaa no ɔse ɔyɛdeɛ bɛyɛ odru epo no eja yesu kristo nam ɛne wɔyɛ adwuma a ɔde baa ɛwɔ asase no sɛ ɔbɛka wɔ nyankopɔn ahenni no asɛmpa kyerɛ nipa na afei ɔnam tumi a ɔwɔ so asanesane nipa afiri ahombɔne nsɛm ɛti berɛ a ɔgu so ɛyɛ adwuma no ɔyɛdeɛ bɛyɛ na odru epo no eja woduru ɛpo no agya ɔne asuafoɔ no atwa esupɔ bi ɛpo no a na da hɔ no Galile hɔ no na nsuo da hɔ baabi a no adu no nti otwa ɛpo no ɛkɔ nsuo no agya na ɛsɛ the river bank yesu kristo atwa ɛpo no ɛkɔ nsuo no agya yɛnkɔ Grasifoɔ asase so Galadafoɔ asase so na ofiri kuduro no mu tieniyo yesu kristo afiri baabi a no ɔwɔ no atwa asuo a na hɔ Galadafoɔ asase so no nsuo no na twa ntɛmo nti wɔberɛ a wɔtwa asuo no ana okɔduru asase bi a ne yɛfrɛ no Galadafoɔ asase so nti ɛberɛ a okɔduru hɔ no yɛhwɛ a na ma ɔtu yɛkɔ na ofiri kuduro no mu no nti ɛberɛ a yesu kristo firi kuduro no mu sii fam paa ntama na onipa bi ahomfin firi aboda no mu hyia no hallelujah amen ɔrɔfo a wɔhwɛ me na wotie me mese message mede ato fam wɔyɛ teachings ɛberɛ a yesu kristo firi kuduro no na ɔde ne no sii Galadafoɔ asase soɔ no bible si ntam a onipa bi wɔ hɔ a na deɛ bɛyi na homfin firi aboda no mu hyia no ahomfin ɛwɔ ne mu atumirika ɛbɛhyia yesu kristo nhyira nka ɔbɔ adeɛ din amen ɔno a ɔde aboda no mu ayɛ ne tenaberɛ twɛ me sɛ yɛka sɛ hohomfin a wɔnom yɛ honhom bi a dia foreign angels abɔfoɔ no a wɔn ne Onyankopɔn ntimi antena so Onyankopɔn pam wɔn no wɔn yɛ wicked wɔn ntimi ne Onyankopɔn antena so hɔ they are very very powerful and wicked demons iti wɔn no Onyankopɔn pam wɔn ana wɔn bɛyɛ wɔn atenaeɛ ɛwɔ asase so ebi ka wiem bi ba asase so ne abodam ni adeade
Omi so powerful. Womono omu nya de papa. Tienie. Etoda enipa bitimi ne sa huhu wei enya pam. Obu okura wo footballer. Otimi de ho akɔhye sa ahuhu wei nsa. Obi edwadini otimi de no kɔhye ahuhu wei nsa. Obi asofo otimi de no kɔhye ahuhu wei nsa. Orofo Satan no aya kan ho asɛm no. Wonya hohom papa o. Wonya hohom papa. It is all showing you. Now judge our hoa. Obese wa brabo kopem bra. Iwiase befunu wo. Iti man sabu na turi se. Ma ukoma Yesu Kristo. Ame wa brabom. Na nyoma obolofo no asano no. Onsiesie mfama. Nenya asundwie ene asetena pa. Grand of asase ay asase bia. Ahombone te so pa. Tienie. Ahombone te so. Efisa na abundan bebre awo ho. Ba bia abo bebre oho bia na ahombone te wo pa. La ya wo live rozo udiebe. Ba bia eyi kan say abo abota doso. Kuro bia kuro bi abo kese wo ho no ahombone mba ho. Yes. It is all go pie ba bi sa. So just say bi te say ko. Ene miamia bia abo ebi ayi wokotamari kwan so a ayi sa kuro yi kentampo. Abo mu abo bi wo bi mahu bi podu ha me kogbuto bi mahu bi podu ha me kogbuto so na awotwe mienza ubesare no na de homoni na eba vie. Jame so amen. Amen. Me ma chawo live so anu mi tu wan me. Me tu hun ten TikTok no wo live so TikTok no ma jono wa me so mi tu huma me. Wase gana da afosa aseswar. Owura bi wo ho a what TikTok live no so am to ho nyasa me you afri so Tierio wase abra Yesu Kristo du gere na fo asase so on oni babu ho a ho boni tirimu ebe hia eti gere na fo asase so on na demons ewo asase no so so just here. Praise God. Amen. Demons ewo asase no so eti se won sho wuye na ebi betre mu pe omodo bayo nyoma bone ti saya bebre abrabom etie sese ya musie bebre ana wodana ha ahohomo a etiti abusie mu no enya papa busiamu ho a ensawe ahohom enatim busiamu ho a baye tumi enatim busiamu ho a krono hohom ana ye diaru fie ho enti je ya ho samne sa oba bi enumunyamfo awa busianim obekwa wareye krono nti ni apam no ni kurutimi ni tukwa akọ ne nsenem ho na se akọsira no o ma ya aduane adidi awie na ayi ya kare sai nkwaya ata omudi asi ho no aso ba wa cheke nkwan mu nam nyina za ade achi a ombeto aso ombe watum anadwo bre
na ye ka de say oba warefo na akoyi nkwa mu na moawe ibewi ase na de ngwase aba ya de ababa wa ekochia ba ma maame mama makohia oba bi oba we ya na mewa no ne hojo lucky ewo no ho mene ne bobra ebeboa me enadodo ombedi no ba ma no efie ho no eye ne maame fie na ase ne nsem oba ne nsem ho no ebewi ase na okowia ntoma obi timi wia serpes hallelujah Elijah asaba na mekalo otimi wia ko wia serpes ebewi ase na enungwase fomfram na awade na go ababa wa bitimi opportunity tianiye mese anayi mirai orofo ma unko ba Kristo Yesu omra brabonim na ye satan adia ewasetemu a wone bepa woni monyam ani wunhira Kristo ntu ase amfama amen me serious Jemeso amen amen na onyame obie kwa man na oyi ni boafo ama be wi ase na ko wia no fon ko wia prema no fon hallelujah wo wia no fon be wi ase na awade odi ayo na nyoma sei tieni oba live no so am to homa me watch am on Facebook YouTube wa share la video no mai me se maza maduri se ma Yesu Kristo mera wa brabom na osesa ne mamfama owura bi awo gere darafo asase so sa owura no he was possessed demons of any nipadua nti je oyo bia no enya nkoso nti abra Yesu Kristo twa esio no akọ apunu agya pa ede de sie medafo kwa ma me na ofiri kudo no mu na ofiri kudo no na Yesu ofiri kudo no mu no entama no nipa bi a onfin free abodan mu hia no entamwa ana obia hohomone hohumfi na ze hohom ya hohumfi wo ho ya hohumfi enei nipa bebrebe adoro hohumfi no adoro nipa bebrebe so me sia obabesia na wa se omo legacy bi tietie ne bia Elijah your friend say sa legacy your friend say skinny ne they say okrebisha ndani kadipio mo eno na me pe no andani gado na bibi fuo na nim ti se mita Sunday pam na Central Market ni wo wia be 3 o'clock na ono ama be say Canada pass wa ono ane na ne yonko ba ene Canada pa na tira sa aburo so wane vo bone nje amen na tira sa aburo so sure ba bi no address sa hohuma tin mo no eye hohumfi Jemeso amen amen hohuma atin mu no eye hohumfi na sha hohumfi abatira mu a ade bia wo bia no anso ba papa if you say demons oh ya hohum bia they are ready to take and destroy omofa no masem it is a bit better mu a abababani ko no ba mu obo ti asemi ene so sha bebre amasa awuwa bi awuwa wo mu due to me sure baby brace akwa wo mobi ana ni mpoku ano etuatua na taadiem ano black ni nyina ne tuatua no de nam omvere eye ho mu ne na ene sa hallelujah amen tienie
waba yase na waba wo dagya anam baabi efise de atirimu no ayi ni wo afiri ni mu the same thing as mama binum Ishanges Kristo de da Amen. Wose abra Yesu Kristo asi kunuwa mu pa ana obi ahomfi atiri mo ya de bai ebe hia no sa wonfi ntumu a untimi ntam be matadua entu minim ene wanum emfe te se obi a wanya yogurt emanu omo boss abra ni nyira they already possess. It is all coming out our life for us. Now what's happening? We will be a mechanic outside. Demons and I work a woman. Now, Obia almost happened in Piazzo. What time when you young and you peja and you tumia in a go on the mouth? What time upon some? Diabasa, I need be a piano and then Coswa. Message we nyame na meka osofo nka nkyerɛw etwarofo masa maturi sha Yesu Kristo oba wa brabom a enoma sesa enoma asesa ama wale yesa we sweet guy ama wale nye ama wale yesa ama masiawa enipa du hyiawa omo so pe wo mo so pe nyina so nya ho kwai de wono anakora no a omiemia enya hohom papa ba ne nche Amen. so yo ba ware fo na se utie me na o hweme na upia bonte wo hyekawa uguma ya fi anase wo nam wo hyekawa wo yo ba ware fo na ba ma bi ahia no so pa enyama nye nyama nye ishaga ba de du Amen. Sansu na ye bema na wuhia oba bia na ho akono abamu ase kope no ase kose ne pe ase koye ne lie ase boneto ase e demons no a njoza na do koye yakoje nu ngwase bra uhia Kristo ma Kristo mra bra bonim inshaga ba de din Amen. wasi Yesu Kristo sifri kudu wonu no ana obia ho bane awonu ebe hia so ye nyame pa na wo hame na wutie mi a ti asem weyi nyame adwuma ya no we have to do with careful bro from Ghana ze na mako school you have to be there Very careful. you have to be very careful very good so one mo ni na ho a obi ba be you ahwe ho sisia I'm telling you obi ba be you ahwe na say ba ku bi obi le ka kire me wo ya me ni din komo me ni yasa ba bi ni din komo no bra bi Ogya Wura o nice guy pa wo me crash li anyezo anam se sa was sister bi obampa bo se nani geo style of living no ase we din na take kama se bokompo wasem we ya na crash na no de wa na si preach kura de hwe na se we wu kura enti no ba yo anam se sa was won tu hujai na wo hu kwan ya obefa so a obeba won jai anam se na kan se kire no so hwe mi anam ka jan se papa no oyo sofo no a wo ho no sofo ba echi ne mrantia ne de wo mo no wo treni wo mu waka kire wo se nyi o madanfo no oba enyo oba danfo so ne bema ana ne mrantia ne nyina nso ware disa ware ntina wo ba papai atua ba no ato adwenim wo ye warefo afi ya mo apa ba bia fa inshallah ba de din Amen. Satan tiri small obi na wo ye so han bofo na wa ba obetima ba so oba mpabo obetima ba so oba bo yemi adwuma obetima ba oba bom sha oba soboto
ama ministry no atumpaw what the kind of say agenda na nam ti so say ya na wo mo ani na ho a ubetoni fidiem na obegu onimu ase ishanka ba de da Amen. nti abia Yesu Kristo asifiri kuduo no mu no nyame asam se antempa na obarima bia hohomode atinimu saomro eyefi hohom oba be hia Yesu yamba Verse number 3. wajo say Ono na ode aboda no mu aye no tenabre. tieni ho Elia sa abrante ya kan wasem no ye nipa o nipa da sanity say ye nia ne maame akyem na wo no abosome nkono wa mumufo latoji wadibi sadi ya jeje nkura agro kavo de na ye wo so no ni nyina ne maame de ne fam yes wa pass sa process we yira mu bari bi sa wo say aya den na failure demons atake place e woni nipaduam ene ne kram orofo wo shame me say enuma bi kon class robu ama se hu dia wonye makiso mra wa brabom tutumrika ene ne mehia oh kumase soko by Wood Village Bola Junction na ojo paba ya bi siwa eba so on the 6th April no fa hu be wuram na adansie bimvra emfamaw Amen. ishanka excuse de da Amen. wase abrantiar na hohomfi atinimu ya woro no na demons bia antinimu biara wo shome eniri wonto adwumamom ntentaya wontimi mpie atoda wotimi trase din na wo boni na wusu what kind does this just time mantia bia etu wo mani si wo so nanso wan for akuma ama wo mo because wo kan wadwum no akuma mu se won ware ya o mo atwamanta nanso ne watomo ntenta ya wankasa na tumirika akohweme mekira kwai idina wotwe na no obema bia na ya no asekekaw why if you say anamontu bi dika kwaso wo bire bi atwam anu ani na hoso obi mu oduane boni di ana ja sai sunsun bone no ehun sunsun so woni paduam so what is sa Kristo Yesu ana batimi ni tumi amwade ho na eye turu pabom wajini ade na so pabo si ho ishago ba de din Amen. ya wo na wonya korinsani nanso wonne wanne ne sanoa makoduru ba bi se ena buruburu kura no wotime pai emo Say red. you say rather na abaso enyemo mo de frafra no you say be say tramon no times 30 you say no na ye latest one aba mrantie ne maba wonu nyamfo etu omu ho agusu a omonom odofo emakwan mabo nsam se wunyina so emakwai emabo nsam on sell it mu a satan adin konson agumo na wodi mo asia ewo sum na mo won twatwada ewo abrabom no muntutu bi ka make so nchai na mpabo ya dia si woro ayam mpabo yenya dia pa wo chio alifa hudie ama nipa bi no Yesu Kristo wo bansa se so no obaya adwuma the same time ama dansia bai na bira suwaro okoi adwuma no oma Peter no mtoa so Peter no yo madwuma omokọ aduru ye ntirima so sofo odifo jeko bechi woni adwuma efo so enti bansa sa se a eye Wood Village built as kunkui it is already anointed iti bomani na on the 6th program no eba suwaro be muru ho awa asase so na eniso boni a obon fon dia suwaro ya musu ni nyina ntumu ewo Kristo ishanka obadi edi Amen. wase hohomboni no a etinimu na obehia Yesu Kristo
nti abra wo hia no no e dey na sia koma me ono de oboda no mu aye ne tena bre no wode oboda no mu aye ne tena ayawra wosem wode boda no aye ne tena una say Elijah wo tu afifio ye kasai ababa wo bi hweye ni ma me sifie ono gasa wane dai yesiesiem kama bibia wo fie wo hia hwe enso ene ye kasai ya wo tu wotimi ntina fi sisa ebonsam na ya osa sisa ebonsam o mesi brawachi wo bu hono ma eya ne sase wotina fi wo kura ho keka no as ya to bibia gu no so o manya hoto so just here na oban mo nyamfo pa sister kama no wotu na wo de hwe boy bi a wudi na chi hwe boy bi yet look at the boy you are following him so boy bi a wudi na chi eti bra we ya so nto babo out na no me se be wura ho ye PZ na nice girl bra wo nice girl PZ wo no be mu tonfo so no bra na ababa wa kama no ve na boy bi rasta boy bi young boy bi hwe na tade se utimi so no kura wunware ye no bo boy girl na sum enye ne ne enye kwa to na boys na one jiga kapo also mo times no minim ka no musu so boy ni mu adaya wo hu say wo frɛ no another call entiam say obesa feature sa be panic em say girl no echiti wanachi hwɛ na yiro no wo yiro no wa ho ade girl ni chiti wanachi ntino em say o ye nioma bi nti wabupo ke na sum and again tare wo no bi so is also stores na wo ho no watare ho na gani su se o ma me so hwehwe wo ma me so tifie hwehwe sheka wo ma me abo ho obu ho kura no a ye de na koto school so wo sia mo ma na no wo fa bi amafa me nko onsia nwoma no nya scholarship onsia nwoma na daachi onye babi nyira no hwabraba wom orofa wo life no so se wo sabraba no mu a enye woni o enye woni a asase wei na no beka je o se eyeduaba asase adam bani a wo ye no ama hu sunsanso no ebi asai obi a wo asase wei so erisese yenya wu se nipa na me pesa se wo so na wan hwehwe kristo atira kwaya adam bone hu diaboro ebi ba saw I'm telling you na wo be wo wi ase sa ko be mbra be huo na wasa kujema sa akohye aka ho eti kristo mpare sa everything na wode adinfo mu adinfo si ho e dia mai everything wode ne nkurofo si wo no kuram say ka no kwesa no fa nkyiraw wugini no to na mo ba na kristo tumi na yin ho di wa brabom na wanya wojie awo ni nsam jemeso amen wasi abrantia no ate abodamu tieniye watu firfie ate abodamu na mente bebrebe the same thing annual program na ebe ye yakotetal process na yeduru dompase ha okra dompase mboa mi wure fi asa hodma dompase kwa no so ha ai na abo be se 130 bra anaju 130 akura wanya be 11 years ote abonten yere enye dompase ayi high mo ayi junction so ayi hode kuwait wa o full station wa mama o kranketwa na so 130 anamza na mo ye de wa ha are muni dai zautu je youth no minim dia ebimu hwehwe bonsam wanyo efie to be to me huru wadachi so just here
na wɔpɛ wɔ bia wɔno so yɛ demon anasɛ wɔyɛ possess na wɔma ne de ne ho abɛbɔw sɛna bɛyɛ a ɔbɛsie wo nyina soɔ nti ababaawa bi wɔ hɔ a na aberanteɛ bi wɔ hɔ a toro nyamfoɔ nti wɔnte fie biem bɛhyia no ɔdeda namfoɔ nkyɛn saa obi kura tumi kɔda wi base na skata si ne abɛkye wo so kura wi kura wonim nom bra are na wama ho kwama bonsam ɛnyɛ saa na awurade bɔ wo ɛsɛ dwuntunu bi to dwom wɔ se ɛnyɛ saa na nyame bɔ me ɛnyɛ saa na nyame bɔ me bebrebe efiri ya kasa ade nyinaa nyedi ɔhawe efiri ya miwure kasa ade nyinaa yeye hallelujah ɔdɔfo a wɔhwɛ me kristo yesu ba ma me no mmienu sɛ yɛnya no mmoroso a sɛ ɔba wɔ brɛbɔ mu a nneɔma sesa na nka obi yɛ dwamanfo o bɛrɛ ɔma no nkɔma kristo ba na brɛbɔ mu ɛnɛ ɔma dwama bio na nka obi yɛ wii no mmie o ɔma nkɔma kristo ba na brɛbɔ mu tie fotoɔ ɛnɛ wii no wɔnhye biem nhyɛnka yesu kristo den ewiase ade pa bia ni hɔ nti ebere a yɛ pirikyi ne yɛtufoɔ no me sɛ ma ho kwan wate na sɛ ɔgyeɛ no bɛba a ɛyɛ mpaabɔ ane akoma a wɔbɛgye nyame asɛm no atom yɛnti na ɛnanso mpaabɔ no ba soɔ sɛ wohwɛ mu wɔ facebook youtube a naba na ɛda screen ase no tiktok naba no ko profile hɔ na ɛfrɛ na ɛduru hɔ a on the sinsepo no baabi a wɔ biaa bɛpiem na ɛnwoma ntimi nsesa gyeme so amen toa so bra me nua Mark chapter 5 verse number 3 yes ɔno na ɔde ɔbodan mu ayɛ ne tena berɛ tiɛni wɔ sɛ ɔno na ɔde abodan nim wɔtu afirifie yɛsi fie kama obi kura timi hwɛ na ayi mai bi ɔno ankasa tiska hadai mekara asɛm kora na mewura ho watiska hadai obra a wasiesie mu kama odimi na danim ɔyɛ na adwuma so ɔtɔn phones kama odi no kura ne bibia so ntimi na danim ara me sɛ na ara na ntimi na danim wɔse edu anwumere no ɔkɔda a wɔda hɔ no mu a asɛ nisoɔ na mmua bi ne nam ho gɔgɔmɛ wɔse wo ho sɛ mmua bi ne nam ho ɔbɛhwɛ no wodidi afa kyɛm na yɛ toilet mu mu a ɛti ɔtumi ɔno ano de o ɔtumi nam nti na naadwene ne sɛ ɛm sɛ fie hɔ na ɛnyɛ correct ebia na fie wura no na akɔyɛ nneɛma bi mo ane yɛka ne sɛ wagye no advance ane akɔ ha da foforɔ ɛwɔ borɔno foforɔ so the same thing ɛnyɛ kwa ɛyɛ ahommɔne nti wada abɔnten saa ma ɛntotoma wie ne skin ama ne skin nyerɛ sɛi ane wayɛ nyanyanya sɛ wontumi nam ahontɔw wɔda abɔnten deɛ a ɛma wo bɛre sɛ ɔkɔda ne dɛm sɛ kinkirai yes deɛ di mɔ sora yɛ no no nhyɛ nka ɔba adeɛ ni ɛdi brother me se ewiase wɔ no ayɛ tim no hɔ hwɛ ɛyɛ han sɛdeɛ hunu no but spiritual no nyame bie wɔ ne a ɛyɛ sum kabii nti na ka luke no a 4:16 a wɔse wɔn a wɔn ti sum no han kɛseɛ bi ɛdɛ ɛyɛ di ɛde ama wɔn nti yɛ onipa bebree hɔ no mu a wɔn atutu afirifie wɔyɛ bɛrima warefoɔ hwɛ nomonyam a onyame ahyɛw wɔn wɔ yere te kama hwɛ ɔbaa to hwɛ hyɛnku so a egu wɔ yere akyi hwɛ ɔbaa nim da dwaa sɛdeɛ ɛsiteɛ wɔ serɛ a na dimples bia bɛtuatua ha hwɛ ne simu gyerɛ wɔ yere ho asɛm na meka kyerɛ wo no praise God ya gye so fam yɛsɛ metrani wa no no hallelujah ne simu gyerɛ wohwɛ wo yera dress ya wɔbɛdress ne moku atade kyɛ sɛ kama ɛnso wɔntra fie bɛma papa a wɔhwɛ me papa a wɔhwɛ me na wo yere paa no monyam kɛsie hwɛ sɛdeɛ wo yere si teɛ
akurokuro wo na utimi ja wo ye ho ene nkura de da hotel utimi sum na wotwe na mafie utimi sum da nsa na mafie eja eden ha wo eye hohombone ababana wo mo no Satan andua sare ndia ma wo sai firi yire chi ba ko subra se dia ba ya de bia eka ebeda so so dia se na dache omudi stroke asa to so it wano what try up so ja untimi nya empabo it braleva Wura na wonje empabo ni giga omuni empabo kasiaro so for different ko bachi ibenu to anu mkekandi omunim papa no nyago body tumi amanu ye katum du ya nyame acheni bi oye major prophet jameso amen ye mfananu masemu ni agoro na nipa bia wo free kristo bia no onyini huodi ema nipa hunu ententem jameso amen iti mo ne bompa ya eto da na mo bomu obu no mo nsakra mo adwen na wunye nyagupo mu gidie isango about you amen keka wa bode ngwa ono ode obodan mu aye tena bre waso ode obodan mu aye le tena bia wadwani frifie na obi an tumi mfa nkonso wadwani frifie adia ne pa na wo fie bra me bisa sa na tin wadwani frifie ene wo the ghetto why o papa bu okra o pa obu ono a bro ne papa tia buruchire ni papa mfasika nya hwe so o dagato entontom wo nyare cocaine wo hwia tramo no wo hwia bi isango ba de bi me so orofo so wo hwamia me se wo asam na make no me se bra Yesu Kristo nche wat didi abrante wi agiza ana wo twu kwanda wono wo tuni sa ba sa nso atogu sisa mo ni mra ho so wat ekuru onyame na ema nyesa obasisa ngugu no gaga ko trampa maso ena jeso be yo hoade o eye power se nyame de bi hyew ehyew mu a odimika na be yo hoade nyaza aze menena na onyam hoade menena nwa onyam hoade Ghana for ba ebinom dodo ahame sa obra so sa obaware na bema bia beka kira wo se opraw sister hoya me fema wow na bema no ka kira se mame no nansa onye wukuru tienie we message akwa ma ni nyina se obema bi be approach you no ka kira so opraw na oje pene se bra obi besu obi pa woni ne hase tua no mo estedi mu anamboa na mom so ka kira wo se adwa eda ya me wow enti mayen ko on test ya oboa odada o ma ho kwai na ne dase kinkire awade ne maso o agent of Satan ishanka excuse den amen afari amama nso muntie me oba obase ne pe no beka kire o sa mempel so diaze mempel opatwa so enyo ade se ani esisam o so mpemede ne yenye namfo wo semna pama on sa sade no on sa ria sade na ekoso abrante bitimi kopo baabi oba ndo mi ka se dabi mempel o se ne yenye ma father mfo yenye senua wo pra bra wo pra me ka no gwa jereo ne ho kire no ho no ba bagiska obedi di wo sa hallelujah me say obedi di wo sa o ya brante afoto utrim enya zasem na mega jono ene bia da chi bi bitima no di oboka na onye very good oboka na onye hu tiane mame nwa ma no ena mobile money bra na umfa we mame udi agrokro be mo koto cylinder ma no di wa dwe be yo say ne me ka pasam kire na em say de mi ye da chi ebetima ba oboka to ogu I'm telling you when you ya ne so a Satan timi to ni paso nti abranje bo ho ma say wa boka ba oba bia no hia na oba na twunadi obi timi di obi koto adwuma hwebi school chaplain ticket emu obi kura kwabro kire
ebe wi ase na ye de take it amare say mitimi no mobrabra wo hia mpabo brakinsom na osesa homa pabi emfaman ye die bibie tiaw abusua no ye die bibie tiaw ya hihye sa wo abusua no wo na sese ohwe abusua no nyina ntini kwase ya ma ware nti wo ya ma ware a wo de sika no nyina behwe oyere ene ma nti sa na te de ma ware ishango ba de din amen eti abra abranjeri ni Kristo shia ya no Bible say na hohomo ne area bai atini mu na obaye su nche yengwa ono ode obodan mu aye ne trabre no wode obodan wotu ofirifie ati obodan mu sa obodan no eneno eye bia wo ho a hontowo wo life no so na ohwamia timie eye bia honto wadamfo na wote ne nche wan ka yo se woni nye wonya bi problem from na be se bra wutimi kokoda wo sa holo ma me kai those days tama ne de dada ina fofo nchei ebere bi atwam na ye woda ho no mo a kwan wani kumu no oba unya me girl abo me girl abanti no dia no just me nya kala bi woda twam me be 30 minutes bi ewo ni mo mewie si ha mewie sisi a won ka 30 minutes kwa wo se wo de mewie sisi a wani batia na dohre baako because elia enura wa komo no so ogina ga ni so ani ya wo na nyina ti woni so na wura wo zam ne se wa danfru be boss abra wo nyina awie be shitire so ya baako be baby aga ne da ya one gane die no so di ase ho na wo so kwa akoda wo dada ho so wono wadamfo no one da kai one da ne ye ne dia to one da ka na wo hye kona ho di baby aga wo da no ho na ga no so wode ne ko die nti on pabo ho no ma anama tesi mo ho ma ensi ni nyina timi gu so no wakoda wem na wo kra ho agufi orofo me say se wo ba Kristo mu a wakoma to yamo wo ye destiny changer there should be a total kind of turn round in your life through Master Jesus Christ. Amen. Ishanka Kristo di ma wo kwa no mra wumu wo mra wabra bom ada no apu Yesu Kristo e wasetinam empaba unkobi asori ya onkwa watch it awunya bi ana nam sa gal sa sister ene sa na wrade ball brother ne sa na Kristo ball wo God created you for something, for a special purpose. Seek for it. She said you are quiet. Jemeso amen. Amen. Come on, young God. Now behind to me find consum ponchichire no. Abudan mo wadano. Satan demons na say na brabo na kodu standard bi say obian timi nya de bay enchichire no. Eti ya ka say oh asoma ya kai yori babo hono mo a baby owo sesiar wan na ntonofo wo go life no so sesia ya me say sofo bi head afre na turfo shada afre na turfo pa se pa me abrabo na woman amwa but Satan asisi na so se wo mura amane bi mu amane nkonani mroso a onye na adwen so obesesa e bia na te wo twen se wo behuru no na edu ko ogum tentwe ma ne nsi ansa ena no dombre de ena ne nkwaje da yentina Kristo bewu ya yentina osare firi so ejana hini ya wato ho na oba asase so nto ho bia wo na mu bia no wa kire no sa so ma ne nchaya odi tumi bachew ntina so mpabo no fa ho bewuram eyo mu ni babo kasia onyagu botumi be sane na ojenimonyam ntoma bi ebe fraw bibia no ma akachi ewo nyamianim eti mu amopa wo
mofa huma wuram mo mopa kontro mofa huma wuram mo mopa e kan say aware mo suntue mofa huma wuram dudu a eba nkonkoro ade nyame adwuma mofa huma wuram pa boni na wagaza be wuro sɛ eniso bia ɛso a ɛten wa ɛtete wo no ni gina onyame asoa emo bi nka njo sɛ Ghana sofo nyina anya correct emo bi nada nka njo sɛ Ghana difo nyina anya papa emo bi nka njo sɛ asori bia anya correct sure who told you many woman ba ku din komo nwa straight away from US nkomo mi no chese na ni agye wo se Evangelist se na ye ma gidi asore no na ye tensam e wo ma so no se enye ana mu yusu awkward ana am said the spirit of mama wata bi ene nyema bi na yi bi na mu yusu enkrofo ase ye gidi ache se me be mu na me huru ma so no se de site no mo se wow se ya to ne pato agu ya chi ache dodo se de emperifo ka se yi try almost sisrimfo so obo tribe din se mu be huru se nanka na mo na mo ede no na wo ma wi agyaw so what is abereda yes enei wabo so abe ejiri ni so jase ana wodi mu adanse sinsa se ka kuma se brother wo be ko jidi asore a emu obi ekeka nsem bia fa na da wadwe no akomo jidi asore eyi nipa yie jidi asore eboni pa wo bai jidi asore emani pa no nyam jidi asore etuni pa nkom jidi asore ebi heaven pa the man I'm telling you brother jidi asore nye wiye me you kashe radian monyam aye ni yi amana broso kashe radian monyam inshallah ba de di wo se abrantia no na owo abudan ni mu a wo de ho aye ne tenabia ye wo tenabia bi ho no mu a wote ho a eho nye location inshallah Yesu Kristo den to aso bra ye nko ye beba ho na obia ntumi mpo emfa nkonson enchichire no obia ntumi mfa nkonson enchichire de e kan se lia ye ke ho ye oni bo bebre ho no mu a o mo hia futufo bebrebe eto mu fonso o mantie so antie no onwo ti kopo afutu no ayetu sisa brother odofo enwubere fawo na beboa o ma metime che otrasi tufo sa na abrabo na wo bo no ye careful bla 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 enso mbe so betie na nyame asema ka kire se o ya baba wa onya baba wa nkosi dawo ebirum amodem wo toto ma ho ofeso me woto me wonofo mani mefe dimpusu bi tietu amaforo ho eno no nka hweo Maria choto aso nansa na ntimi ne dia ya hwede obodi beye Maria entontom kaw na Maria chow nansa na ntimi ne dia hwede obodi ne beye wa heja ntimfa wo nto obodi ne so na ho ofe ntuaka Ishaka excuse de da to aso bra yengo Go in Mark chapter 5 yes verse number 4 na wenya no mpochire ne nkonson ngui na watete nkonson no ebubu mpochire no mu obia entumi enwodwo no mo abraba na demons no de papa we ebo no sa obo wadwe mpose udi chain kura begu no a chain no unya mfa nchechire no chain mu atete enam tumia na ete owura no munti nanso yawo no nya sana no wotie o yawo no nya sana no wotie odofo a wo hweme na wotie me pa wocho bebre ne ye koba nyina no demons ewo mu a omu operate o omu titi nipa bi mu nti so rebelam tu ni ba fo say woni nipa bi ahia you have to be careful bro wase emo no ntia obi na oni ntumi kura eti obi mu wonu obi be hia enne wo be keka wadwena kire no wonim so wo body wo den enti wo do wo den be sisi no enna anadwo ono so be sore awaki atia wo
nti ana na ma nipa bebrebe yufuru wu anu mu wu because do no ano adibuo no wafam so wan hwe ya anbone betwa nkwa na so iti ebra me preach yi abrantia no ya wo no enye sana no wote but assassin so ene mu asetena ma ne hurunti homone abefa ne nipadua ye ka sai obi abedane lesbian ye wo wonte sa nanso aduane bi okodi yenti abedane lesbian abrantia bi atia hwo ba bi dom a wodwene ho a wonte ase enya bibia o okodi kwadu bi ana atia faso no atia hwene dom hallelujah amen orofo wiase we na yetim no abrabo na ye bo no se wa hwe Kristo akira kwai na wa meye niema bi amfa mo asundwie a ene ma be hawadwene eti Bible se abrantia no na wo boni tini mu a obi antumi mpomfa nkonso enkyekere no eti obo won mo timi trase di no onu ankaza ngunu se na mekurade na miyi so tia se onu ankaza timi trase na mekurade na miyi me hu die na meye dwedwe ho a wonte ase adentina me no monsa adentina me no wi adentina me no tramo adentina me ye masem ampa dodo abusa ho obusa yes why me why say bema bia ba mempe no why me why say bema bia ba me se mempe no yes me nyina be se ne pe o se mempe why ono so power demons na ye osa I'm telling you demons na ye osa eti problem bia wo mu bia no eno ti na Yesu Kristo sane bae entre mu ma problem ni nko. There should be a total round. E wo se nyema bi sesa. E ba sesa so wo Kristo. Na Kristo be yi ni tumi adi ama wonye wo je a e mpaabo. Enti nanso mpaabo no me siraw boaboa ho. Obetimi kura simu aba be da memenda na nwumere. Oba wo sumo ha benya ba bi adware, obenya ba bi adakama. Wo de anso obefa osika rebeto aduane adi. Ana me bra me boa. Ene de o bade a enye meme na mesa ene sofo ba echi ni na dwuefo na beto aduane mu odi ene de ade da ho ne mo we bia wa ba na bia ene de ene minidi bia misika ya yi dia ene ese kokko aye no na so wanom bi tie inshanka excuse de da to aso bra Mark chapter 5 verse number 5 ehwa ne de yadwa ko na da na dwoni awia owo oboda no mu ne mmepo so tiatem hallelujah amen ti hayi wo se da anajo ani awia o de be owo bepo no so owo oboda mu ne mmepo so tiatem mo na kire se Elia man no he was not resting yabi ohumio ma anjo ahome yes do pam no nsa ya se ntimi orofo meseme no kasa o mi tufo nkyerɛkyerɛ wose da awia anopa anajo papa no abrantie no owo abodan no so owo mepo so oni faako ba bia abo no wo bia no budan no bi po no so na otiatie mo kyase oni rest na odi abo twitwa ne ho tweme oni rest ye kasa ni e preachie ene bonsama manipa bebre nya homeje I'm telling you bonsama manipa bebre nya homeje oni be ma we tena no agya no na okofa foforo oni oba we tena no agya no na okofa foforo adwuma kura no oya we adwuma no odensa koso wem uhura no agyai no akoso wem uhura no agyai no akoye gye yesi adwuma bi ni yesi wawan ni nyina so okoya boka o ono so obadwuma so ntia this one this adwuma bi we are yesi business bi no de wa no akoba bosia na o de akohuram na sika na hye na yi bosia bofo no mo twe no se wa me se bonsima manipa bebre aye restlessness mo ana brofo no nye restless oh
amuna makosku me brofo no say pese me ko adote yi ne bi aha na ma polishing kakra be kakra be media no so preaching no brofo nko a hallelujah bon sama ma waye restless me boa wanye na home woni say my brother obi timi ko kata so ndimi na otimi na obadwene sa won so wonim de ha no se na ni beta guzo ensida iti time obetimi ada ye be 5:30 ade be chi no eno so sa time na ade a chi awie nti de bia be hia no na ni mu ha brother se wo baba kristo mo nwumere ya sister mrs se wo betua na mo do wo ba fode ma awurade ma nsa so aba kristo mu a obemu ahomegye Matthew 11:28 no anka wase mo bro menchai mama mahome come to me I will give you rest. Come to me I will give you rest. Say abrantie say abrantie bi timi si so otimi kama be se fo obum osati wei no asati wei ebi kwati me bo crash no de bi kwa na danfo ho fani sie mame twa me 30 minutes na ko ba no katibi no de bi sha obi atimi aye kura anyem ma be se miensa are na to pressure ma ho sa why baba wa bibisaw are na to pressure ma ho na wo dan memei no de wi ahya no de wi ahya eh nyame asam say Mark chapter 5 na making karo was say wo na etia brante no na ye demon so a wo mu ye fi eti down up awiane na jo abrante no wana mabodan mu wana mbebo so ana wo tietia mu ye dede yori ma bro onu mu a satan ayo mo bro bo sa de bio mo won twetwede wor ko bo ha no de abebo ha na wasesa ne nyema fra wade ase na wo kone ma me wo etere wasa ba makoma damfo meko ha masene ha yori bebu wo kura asafo ba kokura wontimi ntinam wo ye dwumani na ho me na wo kwa asore ya ti asema me kan ye eto da ho boni timi ye zao yoni ba bebre ho no omu bonsema ye omo se omu ntena faako ye obabu ho no wo tena faako na wo tena no eno no nyankopon bo atena se apagya wo hira so dia say now so no de ni fie abonsanfo ya no se wo obekwa asafo bim obebo ama asafo na pagya aduru ba bia wo nso wo benya enmunyam bi ani adodo de bi afiri mu no na wo mo anka abonsanfo no ofia abonsan no mo pamon oh mo so magu otikwa ave no asa ko ba bia ya afa na ye bepe ba bia prapra de bia na wo kofom the same thing adwuma sa obeku no wa ye adwuma ne sa adu ba bia empagya ane nkoso ne adode e bamro na ono ankasa ye niema bi ni apam no bonsam na ye sa ite na so mpabo no me se oha me bubo so ne una unnim dia wonna mu Yesu Kristo mu no ogya wo hwe no nkobo somso okura de okode anu akose wasem yes enkobo somso Kristo bra fa hodie wo me se so obo Kristo mu a obo watenasia in Christ there is settlement. Hallelujah. Amen. In Christ there is a settlement. It is a woman Kristo mu a obemu ahomegia pa hu ni hunam famu nti abrantia no nom obodan mu no edua na jo a no osa ne nam soro ho no otiatem ye dede ahomegia ye itorofo our life no so na hweme masa maturi se Kristo Yesu ba brabo no mu a enoma nyina sesa bitimi nante sa koba no de koba are ya wo hwa abodamfo no obitimi nante kokejetia no frikejetia asaba adwendwenti obi kura wura timi fina card na twam. Hallelujah. Amen. Yeti do atwoko na odi abo twitwa no ho wo se odi abo se twitwa no ho odi abo
e demons na yes how what dia bo twitwa no ho just say omoma no ye ade a ono ankasa abesa bete yaw obi timi ye lesbians brother ono ankasa de ne nsa wurugura no ho yo babesi obi okro life no so ono ankasa yebi ono ankasa o de nsa wurugura no ono ankasa ti pace still no da so ye ono ankasa o when ade na wo ye no bo se wo tiem obi go timi ye no mo je ba but to me shan say wo yo ahomane nye ewade nye mfiri mu da program na ba so on the 6th April next month shanen so kwosiara Sunday na ye hyase ne the direction na hyase na nanjo ene ye deliverance ete muamua ohaw ete say hanya mania spiritual one nyina obi anya say spiritual one gaza no de how na how unim you know it obi sho bokure mem obi kura timi yire no hwere masa la show na ne basa be bon bayi na ne basa be bon bayi ba bi ahwe ne badu a sen ko so nyam a emfasoro na ne basa bon bayi be wiase na ya to na saworam the Bible say na abrantia ne de ebo ene twitwa no minim wuma bi mi monidin baby a me firi me kurum me papa kurum no ho okọ kana ne bufu a oze obi butimi fu obi bufu a otimi twese kai otimi ye niam bia ase de ope ono no de no na bufu no ba de oye awreho ne bufu a no okeka ne ho ha de hye no so nya no ai ono de tin mu no ya friend ami o de ma ya friend ama betidia ya ami ha on set for no din no ya na ne bone ye omode ya friend ama oh nice boy come boy no fe ene kura ni so wabro kire dia ni bufu a okoka na se obi buafu a no e plan ho ne se no minim de aye wode ne sesi ne sisi ne nsa ha no aka no otu ha na muja pram no hey oh maninho tianie eti abale sa wakeka no sa abon se muja na pram no ti muja ni pram ne sa na no ho ato no na afi no abaka no akame down mo se basa no akotena danchim no home tue ti de bia kuro o hwe ne sa wa se chicken pox ogu bi no kutwango a de awuo ni de nwuye otimi fa bo na ode abo no ankasa ni tirim hwa me se demo sori se wo ha waso ndua na dana ko betimi wo ma no afa homa hye no ne ho akomfo na ze na police ni mu a woje bosum yakatua ye ko ne dem no ankasa ahye no akomfo why no ahye ho akomfo o life no so hwe me e to da na ba musiku ho e ya ho bone no a o mo hu no manyam bi hwe go praise God brand new vantum pabom and some pabom no be piam na ye deliver every ho bone nsam o mo onyagopo ene manyam bi e wo nim a ebamu a e be ye nhira eto be so mu twa so e makwa ma ho bone ensie wo ne manyam wate emakwa ma hombone ensie wodache emakwa ma hombone ensie umpaja True Church International Kumasi Soko by Wu Village Oti branch ana meka for the yamao aha ejako bi aso wa hano aha yeni agro yare bo na na wo yam pabaro do wo yam babo Yesu Kristo si etwa so di pabon bai da wo no ana meboa na jinti so na yam pabo ye yam pabo se de be ya ye be wu Kristo tumi na eni enu nyam na Yesu ahye ne bi ana meboa wasafo antimo yam babo the whole year my yam babo grano once pe na na mutibo ye dai boni wiase wem na wanyere wanyam babo be de na wonya tumi e de nyam adwuma so for ebe pai 7 days any 3 days no nia de no yam babo no oda na yere to ho ana ayase dani sisimude ene hia no so for
praise God kɔsakɔrɔ ɛtini mu nti ɔhyehyɛ mpaabɔ sɛ kinkire yi a ɔnya kwama ɛne ne yere ɛnna wade ɛnumonyam kɛndin daa nti sɛ ɔnhyɛ me na wopɛtumi ɛdeɛ nyame adwuma a brother ɛyɛ mpaabɔ nti sɛ ebinom apam mu akyi na ɔmo yɛ adwuma no a na montimi nyɛ bia montama no ntom wɔhwɛ yi abɛfa no me my brother Jango Bonsha Ojo Fireman Sir Gerard abusuafo ho yɛ God richly bless you wɔsɛ abrantia no wɔnam abodam mu ɛna mepɔ so ɛna wɔteateam demon so ayɛ n'abrabɔ sɛ he shouldn't have can I say a rest sabrafo no yɛ o ma yɛ n'abrabɔ sɛ wei deɛ ni kwan so home yes ɔno so oni asomdwie hallelujah Michael Sebonsu sɛ minim so ɔna boy sɛ Michael Abraham wɔsɛ mahyia Yesu Kristo ama mabrabɔ ade asesa hyia Kristo ama mabrabɔ asesa ye obi timi tena ayi sport biaba sɛ piepie no timi pie bia bɛsa bia enwumere bɛsa nonso obegyina mu saa akohwibrew begyina mu saa ma homache bɛsa nonum jesa ade kye ansa na wabafia beda me brother ba ko life no so ono abedi adanse Sir Gerard ono abeka mu asem sa na bi no ba ye owiase o na so nya sa na nke Kristo ye no hallelujah ye kan on say de bia ya na bi no ka say na no be kan ho asem me pe destiny helper nya se fitia na wo sakan eso hwe kwa yi said ye nyankopon siesie nipa bi wo baabi a opese ofa wormo so ebo nipa bi kwa na ko hwe bi no abrabọ mo bone niam bi ana me wra ho bra Kristo na Kristo mfa so nyi obu afọ mo a oseme ma na ne namba bi basa sa ze de na de bia me ka si gidi asore no eye papa ubamu a enoma sesa wa bra bom so oba Kristo mu a wosesa wo sabra Genesis amen come on Mark chapter 5 verse number 6 yes na ohunu Yesu wo echirichiri no ohu Yesu wo echirichiri otutu mrika bekoto no haya no kasa gu microphone mama otutu mrika bekoto no mo verse 7 na ode ne kase atia mu se edie na men wo Yesu onyankopon a owo osoro ba ewoyo hallelujah amen ebra homone ne epushi abrantie no so mu koso Yesu ahwe nti okwa na okokutu Yesu onim no ose edie na mene wo Yesu Kristo onyankopon te asefo ba ewoye twaka na yentem ana meboa eso na unim se minua na Kristofo bebrebe ene abozonfo atokese comfort me ba so dem no na be yi aduru afira so dem aboade asofo amfa nkonti na comfort nye opportunity no obowura so dem no be yi nyankoma de no yi aduru na afira so dem ogina de akọ wosi twaka bay ana ya no woyo na ye se nyankopon ene bonsam ensosia wo mo ntam it is all Kristo ni a hweye so dia se hweye ana wan tumrika ene bonsam ankoya pam hweye it mo tutu nyame na ase a etoda na matumrika na mo wiam ho a ya fra no sneaking me ko hwem you obu okro otimi we Kristo ni o live no a TikTok ne nsa ne man obaso a yewo ayifuo bi wo so samanfrefuo bi wo so type your name obodin okradin ene ba bi awufira na waka wo hyebera kiro yes so call
Christopher bebre wo TikTok no so amo me kan munim asem gro on se wuye bi nyame hu mo bono mfa bo ne nchew waka wo shabra was it was it tell me your name and where you are coming no broforo no aha for dini baby o eka ho bra nti se bia me to ya fra me kwame se kwame from Kumasi na waka di woma kire me sumansem na wo ye no we Kristo na yesa sumansem na wo ye no itie nyame asem ose awobone no eka kire Yesu Kristo se ade na ye ne wo yo ede na akonfo shefa Kristo ni na akọ konfo shefa Kristo no kopede ho konfo shefa so ti ase konfo shefa Kristo ni kopede o konkurase bi mu a bako no metwahia wo be ko Roman fofa praise be fofa Anglican CAC jiri fo bi nkura wurawuram praise God jiri ni be ma no so ko ba bi no se onzo yenkoso na nikosu ase be ye obehu na disem aka kwasua oba soro santitie ne wo man ka ne se wo wa be wuram na wo na disem ka e de na no anya erale fani baba ne nchawo amen hwe wo be oboye wenu nya ya ho mane na esao awonbone betima apolitu mindset no akodi sankwase asemwe. The Bible say Mark chapter 5 verse 7 verse 7 go na odene kase atiem say enti awonbone me kasafa abrantie no mo say edian na mene wo Yesu Kristo onyankopon kronkron ne ba ewoyo me do onyankopon say ha sa awonbone etemu obi so a nyame asem nipa ne ntie nti oni ba bebre hono mu a God's message and a God's spirit everything me fa obi mu abetunufo akasa kire no bet ontie because demons na sisi na so na me se me yango bon ma urade ene ma wo se urade no de ne saka obi ama ne sakra prakope no over ne zangaw amen urade o yiru won tira Paul awo Damascus so kwa so na wasesa no onsesaw ananyumre amen mi yimpa to obrabo so sa ewiase abrabo anya ambone adu wura mu na mo obrabo asai no Yesu Kristo diru ontun frimu amen me kaza se nyagopon nipa okay ishanka Yesu Kristo din amen ntiabanjia ne kasa edie ne no woyo onyankopon ti asefo no ba o sori a wonyi Kristo ni ojefo no so wono no ahombone kura na eserutu no ana meboa okay ahombone na eserutu no wo se edie ne no wo ewoyo praise God amen twasobra me do onyankopon say afenu mo pachaw amen me do onyankopon say amen go verse 8 yes if you say na Yesu Kristo aka kire hohommode ne se firi no mu adameboa na Yesu Kristo aka kire ne se firi no mu kwa meme ndan me wura hohoye keje tia Dubai ha yima Elia na you program na na koso santas mi kobi nti ho na me kofae bra bia twa eniema a woton enipa abegyina ho a wayi no atuaka na bra na gini sika na wiayi no odi ano no oyese no sika kura no enipa twahia no mo ton eniema kama nti mi gina ho no a mi pie so bragopo ya ho obobrim se ya o na tuno efom krikra no won nai sik me kame chero sike kura no nyesika ketwa na sika na ajefre ni sem na bapete nti wa mo munim yare kro no mu huru bi dan
no ma ha se adwane awra wo se na meka no bra na etwa na hwe fom no monya vuo bi o hwe se de wasi atete ne 55 wotum se wo yo bi na ni da fom obobra na ni da fom wo hye kawa be ma warefo na nipadomo oton ne niemo o wo yere wo ma e wo fie wa badwuma wa kra fie kama dress neat badwuma hwe ben market ska so koso because wo hwe ne dress ne kasa wo ne customers ne kasa o ye business no a wonye ska so afi preko pe no twahwe no wo ne nana ni tino so lo ke say no ma chekere niam no ni tino koto so no wo ne nai na ni tino yese sa na kwansi ya ayi fita no ehuro no pie basa ne na ebona no te se ensafufu a egu robam na abuso mi gira wodi na say ewiase ya say no the same thing ebisi askwa wode ba ayo stadium ho na mti toto mu ba village homeda bi vivie na ba no say no de wono no chie no ko ta no so hono a kwan payment ai na twa no hwe ni ti ha bo pavement no so na pai Ejizo na pai no dam mo jam na ahuro no nam ano sister brother me say ewiase nya ni kan eri obi a won life no so bia no fo brabo ni agro this time dodo ankwa sore dodo ansum nyame mo amusum nyame amusum yie munya wiase abrabo no nto ba bi wiase ni na wom ewiase hakura de na wa na shishanta de boni ni nam street ni so basa na be hia na abaya kama na santini ba na wabona sumu miensa pisha ha na wabona him na no pisha ha ne furumam na odi bia hye ho nyemo basa oh kwai ndinu se de oyo ho no ya bonsam na se wonu manyam di be ma bai pa na be waro ebe wo mu ni nti abra woni kristo hia ana homuno ewura mu yi prakopa no ko Yesu je no se de ne no woyo Nazira ni Yesu Kristo ba o ba so betete ana so bere yego verse Mark chapter 5 verse number 8 yes if you say what say no say if you say no ka chare say won fifiri onipa no mu ko verse number 9 na obisa ne say within the same ana Yesu Kristo ebisa homuno a ekasafa onipa no mu say within the same na obua no say ana obua say midin the edom midin the dey edom hallelujah amen if we say me ye bebre mo fasi wa mame sa edom no okay English no a obeka jo say legend yes legend edom no kubia a set of soldiers and a set of people that you can say a Bible no de omo ya asojafo Roman titibrim Roman for asojafo no yes omo no si 6,000 ti azama omo no kari yo demons no anu omo te abrantie no mu no omo ya demons a omo te sa asojafo ense so titibrim Roman for no asojafo no 6,000 ena tini pa ba kufum demon 6,000 ena ti ba kufum yes can say the member shiwi kakra is na wo ma bodam yi obehia na bodam ni na ofa pipa ono abobo no dijatu ni sina no where demons so on hwe ne say ebi sorry tiawa owura ba ho onto wasenta etemeria enayumrei mekavu Yesu Kristo ama ade bia ho mo ne be yetie ni pa bia ne Kristo wotumi se wosesa no e ma sundue ba wosesa no mankunimdie firi mo ba wosi demons ole wa brantie mu no me demons a omo ye 6,000 demons eti demon a oye masturbation no otimbi otini paduam oze demons no omo chi wokra
on say body nipa eye body soul and a spirit three so they say body soul spirit no eye two nyame de ana bonsam de it is a nyame ahu mobo na wa kwan ne onema no wa mfa nye di kristo pa na bonsam no de na ba mo eti spirit no ba spirit ne ba ye bonsam de ne ba e be capture soul no e be tena soul no so it will capture soul no a na o control ni pedua no yes so all life no so atimi e de bebe wonu ma de omo ye nyira no enye omo po makofa akura bi me akura bi akoda makokum obi miama yenwa makotu nyinza agu makotwa nto makobosom so sa achiwade ne niam basabasa no makobodua ne eye huhumbi ene piepia ma akoye saade no zoti ase aha nti onse ne yewo ho no ma na hye se ye mekanyamsem God spirit ene piense ye mra life no so enti demons no a na ete abrantie no no na omiye 6,000 ene obi die 10,000 ai obi die 10,000 nyame amamu a wo obi die 50,000 obi die 50,000 because is say no enema na titi bremle ko so ne aye times 10 nipa baako utwa loto utwa mambet bieja kokoleke atemuda striker K20 madingo ebetu bites sansan we nyina wonum bi bia wonum bi wosa ho anu asa tia fa hyawfo ho oyere ompena asa fa hyawo anu asa ai asam no go so elia oyere anu asa wo mpena wo ne yirachi anu asa timi ko ahyawfo bonsam se do si dukuru nipa binum no anu ode enu de se me se ya na ehu niamo enu a ye ko ye tetale sa dum pass aw pedi enyo na ko fa nsu aba we de wo koto ya na ko yini ha na ye pensu anu mu a wo de mane na onyame sha betrase ne ye nya dwuma no betrase nko ba bia come and sit down waya hwe jana sem kura ne kenya msem ase pen drive betrase ne ntie nyame asem one de chere nam de na de ama no mani abre hallelujah na ya ni ma kwatita process na ma ko dum passe anadwo bre bra why your ba ho ade anka problem we mo se wo ba bi atwi na di sa na dwo ba fie na aja oba ni oba ya be ma foforo hye ho asa wato ya se yo ai ne bu fu na woman bi wo fie ona oba krokro na pattern so nim se de be ma ne sitia niam a wo yema ge no ana ode abufuo ebe gina kwa prage akura ma ana ya no gina ho ana ai prage betwamu ana gina no dropping who do say baby a wo kokora ne wure fie kwa ana sister na pa ne chew say bra nyambote no say unim niam ma yama ge no unim niam ma yama no che nkasa se no kura wo de mekwa chiri hwe so wo ba kristo mu a o ma ho to na wo kristo mu yima wo tie wo ware wo yiri na wo yiri tie sankwase ade wo ba eli a wo kristo mu a wo ba kristo mu awurade asesa niam yi wo bedi sankwase asem usika wo nyo no kania na wo bia na wo ye niam yi no usika na uhura no eno nya wan sidie da baabi hallelujah amen edini yetu fu se bra kristo no mo ahomeje be se masa watu de se kristo bo wa bra bo mu a wasesani o manyira on se wo mo twa man betre sa ne mo mti mo bra o musika o mti mfanya japade o mti mfanya we ati so jura uniska kra sa no man we se minsi bia wo be fa so enya no wo benya ho yes aha no na na yes dabi o di are papa wo now do na ba Christmas can ne pa ma siska pay America ma de bia wonga
na bo sound we ya adwuma won o ma ne ma wadwum say koto ayi plot bi o plot ho adwum mo trim so dia say ade papa bia abamu a settle down no obobo a wurefiri but so ba kristo mu a obi wadwum amma onimde ne nyansa or be settle down it all for area 2 for waiting at the nanso mpabo si wo say on the 6th April ekopim on the 12th kwasiara no mpabo no oden direction edika no be yabi na nyumbre deliverance and what day so just say ye ba bonkro for baba wo we sheshe ko jando do na ye bo bi deliverance hallelujah ye be put deliverance baba we say so ba kristo mu a esesa o de ho ana be boa arenti na wa ba kristo mu na busua tumi e da so hawadwen wa be sheko jan we na no be wo be dan na huhum bi sa no be da efia promote ndejiri vo bi no mo sa problem ni nyina no mo program no ye fa mo ntum pabom jebe so amen kana ko na ne be watch na de empon Mark chapter 5 verse number 10. Yes. Na osranu pi say ompamu free asase no so. Oh, ompamu free asase no so. There's a demon so no mo sakre ma dwen. Omo pese ombeko. Omo so beko. Won ka asase no so. Onye so me do mo djuma. Eti your bronu bu hon ma ye ntra so mo bra. Your onko no mu da. Me se me kwatena efie bim. Ewo fida dem. Kuro bi mi modi media no so ne wonti. Me kwatena efie bim. Bra. Sikam pio no ma to me nsam wa bibia mebum. We say utimi se mitimi nyi sika bi. We say ade we na me de koyi. Uhu dia ba ya. Omaji omade. Na ni omaye basa. Hey. We na nyame hu mi mobo. Ana Ewurade kasa ese baby a wote no pa so ndwe dia jiso tu firo. Mitu ye no ene ma asesa. Hallelujah. Amen. Obi ogo sho bokura ma baby a wote ne ndia. Huhum no minim obi wuma bi ewo ho baby a na me kan. Wuma bi wo ho. Anopa tututu no oba fie ho. Ono so wadamfo ofie ho. Wo chia wo na wo je so a. Eda no waje ne percentage. Uma sabra me gano eye ade e wo ho. Ma me ne da so to osisi a. Wo chia bra Elia good morning how are you? Ye de nyame ase no kan ye de nyame ase. Wo ji a wo je so no. Eda sika wo benya so benya even say 1 million a wo no wa chem. Ana wo sa wo street bi e wo ho. Sa kuro no mo hye papa. Wo mo street bi eye mantemo. Ana woni akokura bi akotena ho. Obi stuffing chair dada wato atwene. Ana o makofa na o mote so. Ai nti papa no ete stuffing chair nim. Ana maame no so ete ayi akonya efia akonya kituwa bi so. Obako no mudi nkomo. Sa spiritual stuffing chair no ase no. Huhum no madan te se otumfo akonya no. Ay say ahemfu konwa spiritual no ay ahemfu konwa no tezo na musuo ntam ne ko twam ho say baria anza udu baby abaria toto no a utueska ubobbo ka bia okura badwe ho a wonte ase tieniye it is all showing our life no so na ota person to kontokro mo wura ne mantem a be very careful. Ewu ma se na make joro uni eni ewu huru shaka body dey. Amen. The same thing bagu bi so ono so wo ayi wo hokura de say tafuru hia so area ho onya djuma nanso ne ma so nya djuma ne ma ye nketenkete anu onu obi a sika bie no no wiase bi se na wonya ma wonya djuma bra asemi na me gale se me se ani me wo suma se no ho
wo bi enkotra hadai atra mu bese duo honie kapra kroni bi demons no timi yesa de ne tia no huhum no mutimi no obusuafo ya pam se wo ya twora boji se eni kwa so obetre kokesi mbo bra ye yie enti fie na ho ko ha no se obi so ha owo tumi bone a no ma connect no ade contract ne ye ho adwuma tafu hia so asem na make physical wonya dwo bia so wiesika bia wo bi se no benyama enkrofo ko no bosiabo wọ́n mọ̀ hẹ́ ha dáná a omu ti fi okura tìmí twọ́ mu ẹ̀kọ́ bọ́bọ̀ ṣíà ẹ̀wọ̀ ní họ́ wọ́n sì ká wọ́n họ́ no wọ́n ahwí wọ́n sunsun mu nti wọ́n sẹ́ ẹ̀dẹ́ bi abọ́sọ́mi wọ́n gye sika bi abẹ́sẹ̀ bi abẹ́ 1,000 Ghana wọ́n ní bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ no 1 week mma ne mu 6 million kọ́ wọ́n sọ hùnà de kọ́ díẹ̀ pọ̀tì adi sika náà yẹ ètì sáà nneọma wọ́n yẹ nneọma a satan ẹni atutu nípa bi abúlé abọ́ so brother brani nguro ntum furu ho wate nti omudi mpabo kesie ye mpabo a ogie ne adansie won nti entrefie ama bonsanfo mo waso wudi agwakwa wadafo beka jazo jawo mazem momofo masam nko wo yo bonsam jemeso amen se wutie ru a unhire bi bekachi nti dudu a ewo media no so amwo abrochi mem eduru ho a bomani se odo hu behura mpabom ebirum paduane dodo abrochefo ni birum omu ntintire kom kai waze adwuma no na adwuma no na adwuma na adwuma bai adu tamu asasa wo woni bere so jasia eti mu control mu a me pamcho bebre mu bo ogie wo kristo mu no empaboni duro na mu ye bia mu ntire mu yam ajandu ba bia tugu ba bi akomu di yam no na wo kra no etie mu fi nyankopon na obepai wo gie bia de ba amaw enwaje so jabro chiro no demons ni wo okra na na kese Shanko ba de dinda ke gaba bre mame Mark chapter 5 verse number 11 what you say ensuna mpreku ko kase bi wo bepo no ho mpreku kase bi wo bepo no so ho ana demons no sere se pam ya bai ekom it bible say yesu so kasai ama ho no ekowurawura mprekum emom ko wi to so bra enche na be na wie ko verse number 12 yes now money no nyina sre no say yes pam yanko mpreku no mu yago na yanko shen wo mu yatra ho ko anim na yanko shen wo mu na oma won kwan na yesu so ma kwai ko na won fin no free adi eti won fin no afree enipa no mu o mu nyire free adi 6,000 demons na won fin no free adi imagine for mo 6,000 demons na ma inu ohuna mani o demon ono no oye ye frɛ no the spirit of envy ahoya demon no ono so ka hu bi ahoya bi wonu mu chese o mu do so ama wo chese wo jiru ba bi anye nti sa demon so nyina Yesu Kristo kasa ye no o mu nyina dimirika efiri mu ara ya de bai yanko na ekuo no nyina bo kridididididi ekuo no nyina bo kridididi aha sane obotan kurun aha ekogu pum mo ana ya de ko enso na obeye se impinu yanko na owu eponum yanko aha verse number 14 yes na wona woshe empreko no dwane hallelujah amen also see Yesu kasa no honhom no fifiradi so they say aha enti empabo we na ye ba beye no obi a obenya gidia ba bi ya wo de hu bewura mu bia ba yere hu bia no de eda wo so a eteto no ekọ a eno ano na nsa ma biem just one hwe hu yi so they say aha just one hwe hu yi bu okura o mutimi ye niam bi akwantu no senka wutuo bia na mka masem se akwantu no nyina duba na efo eso ahwe ya wudimi nko bida ebedu ho omutimi de tapoli kata wani ba cha se de oye bia no enkoso nti abrantie no Yesu Kristo ni hia ye no
ɔyɛ anwade bi wɔ na bra bom na woni ani gye akura wo oni ahotɔ na de tuzui oni ahotɔ obi timi bobosia saa sakobɔ mobile money for bosia it will be on our share ne chip ato bebro de ho e kan ko a sa na urade bɔ nye sa na urade bɔ wa mo se ka me di wonim hallelujah mesi se woni kristo hia osese wa brabɔ it wo dofo a wo hwɛ me na wutie me makwa ma kristo mre wa brabɔ no osese wo hyɛbere osenka bana nka onya obuafo osenka bana nka ebikura wa wo bie wodwuma so de ase osenka bana ka ko wonim nyamdwuma ko na wo ya osenka wotima develop yo so fo bo ma watem baabo ate asɔre be 15 years ni ne safo makura nu 30 yima eya wo se mo area safo ma nu 30 we wo sanso fo no brampaabo ye fa nwampabom ne ye deliver hallelujah twazo brother nchana po baka be 5 minutes chapter 5 verse number 14 yes na wona wo hwe mpreko nu dwane na wo koka no kro no mu ne nkura no ase na wo free edi se wo kohwe de aba verse 15 na wo ba odumno brother trans ya wie verse number 15 na wo ba Yesu nchen na wo be hu de honmone wo na wo be hu ne honmone atini mu no na wo be hu de honmone wo ne so a ode edom no se ote ho fra ntuma hallelujah amen tienio ya pon ano no because ye be watch night o se ye koda kakra o se wo ma no mo hwe mpraku no o mo hwe moa no o mo nyina etumirika dwane ekokuro no ko hwe niema na ekoso ne ne sie no o mo ko kan e kire kurumafo no mo me hwa nwanwasem de nanka homoni ti ne mu a so te ase ana o mo ko kan nti o mo ko kan no e de na sie ko ka ho no bi ma me o so mo ye dai na wo bo Yesu na wo ba Yesu nchen o so mo kokron ko ye dai o mo ko kuro no mu ne nkura no ase mo na so man ko ba bi faako o mo ko nkuro ni nkura no ase ana o mo ko kan se na wo fredi ene de mo mahwo diesie abrantia wo bodam bodemu obi antimi mfa horo ene de ne ho ato no hallelujah amen odofo mesi se oba kristo mu a obema settlement wo mo nanka o mo kansam bi oba smesi de wote se nipa smesi de wote se no wo mo awurade be ye nyoma pa bi wo abrabom ama wo makodi adanse se ne de mo mahwe adwomansa ene de wonya yarese wo adwomansa ene de ne banatuma tukwai adwomansa ne de nadwuma no ekoso adwomansa ne de se nyankopɔ tumi wo ho hallelujah de nanka kane no orensa no ene de mo hwo wajai ene de nsa kura wote a na bon de no ye ma asam no ene de wajai o wode ho ma wurade de no di mema bebre achi no na de mo hwe de na de bia wo kontokwa no de bia na obi na no a na oburu nua no ene de wasese wo sister magi pani ene to kan wo wan fiu no ebeye no munyam hye ebeye nkunimdie de obonofo na due tia wo no awurade mu se wo ba no mu a obesesa ne mama wonya danse me don't for wo hwe me Two Church International Kumasi Sokoma Wu Village Osabagani David Owusu Ojera ana no me ka say ana say wo hwe me o kire wo kuyo mpa boda nti wo kwara ne wo kwara bia ne o ha ye bompae Facebook ana YouTube no number na the screen so no TikTok ukomi profile wa obetimi afa na oni edi nkomo na ebe ma direction no Kumasi Sokoma Wu Village e ba ko pe ehona na meka ho asem yi enti ukọ profile na fa number no a o ba mpabo na ebe kire 9 ni ahyase no miensa ni apon ukwere bia fiere bia so ya watch night anadwo 10 ni ahyase ahomache 3 ni apon memenda na ya sori anointing service
anopa na ne ahyase tere ne agiram tere ne pon nti program so start on the Sisebo na awie on the 12th nti Sunday no empabo no fa ho bewuram enkwa sore ka kire so for say ukọ bompaye asire bibi ne pra ne fa ho bewuram pabo nim na direction ye bi na anajo ne gina mu boabo ahoye na anajo na bra na ye deliver na de ho so de ase na wa bra bon sesa na debia na kwa bosiabo debia na ye samasa na gaza nti debia na nti wo besresere nkrofo ade eno kura manu nyam debia na du sika tua kan say yade na wo yere yare wo ba yare wo mo yare lab scanning hwan abranyame de ni tumi ebesi better wood village na wo te ho na wo tu sika tugu ya hasikanti ni ate angaza abra isenke ayeyi ye power ogia ne adanse na amaw inshanka excuse de da ana afa so no se kama kuma so be sponsor evangelism no a so ti ase eno so no ubetima support number na the screen no so no osofo odifo je ko ba eche o preach wo Lawson TV and radio meme dan numere bia 9 to 10 ana kwesiara no panso so ye 6 to 7 so ti ase enti nyame asabro so no support a eboa ema bi bia nso esihie no mu inshanka excuse de da yanko ebe na we verse 15 yes na oba Yesu nchen nda oba Yesu Kristo nchen na obehunu dia honhommone wo tieni yo ne so yima wadwe wa ha wo se oba ye no obehunu dia na honhommone wo ne so ode edom no se ote ho frantuma hallelujah na adwene mu atie mo wo se ebra ofri kurom ho no eba no anyo mo gwara ba yo wo mni kuromafo no emumre wafo asofo abusuafo papa na busuafo na bi ka ho ewiase wo ho hwe yima Elia etoda eya mo ni nyese ensu kese beto na mframa befa na wo dan a wasie eso bepa be na mabum odofo all life no so ti asem na make ni onipa bia wo ho a enka ebetumi a bompaye anase se emframa kesie bi fa na wo dan so pa emawuhuru chance a eboda no so eho na do se chance we a me de bo me dan so yi se na ha asia peja se na butu so kwa se na dado akura mum emframa na efa ye no a eboye no ama wo hunu chance kura se na emo wo dan no so yi ema wo sesa no de papa boso nti etoda ya brabo na ye ebo no se situation bi ba problem bi ba eboaye ema hunu wadofo ema hunu watamfo ema hunu na mo esese wutu na esa abo amoni nso dawo hallelujah nti papa no ya woro no na woni sa problem no beredu ba bi no okosa wo hawo no mu ebra Yesu Kristo ba na bra bomu no odofo me say afei na busuafo na wo fani unie ne papa na ne maame su di nche na ni nuanom kromuni nyina tu santen o me hadi asi nti abra o mo bae no wo ka se mo ozai wo so mba to sa na wo frantuma dia nanka wa area bai fi atini mu no dia nanka aha no abaye past tense dia nanka hombane hano ti ani o me say won show me na won life no so media no so a ti asema me no kani ye mapowe e ma brabo na won mo sesia no anya permanent man dia nanka hombane hano no afendi wote ho na adwene mu ate awu frantoma ma ho kwa na Yesu Kristo ensa wo yade ma ho kwa ma Yesu Kristo fa ne sankawo na enipa bi nka se dia nanka oye kromfo no ene de wabeda ne sempakani dia nanka wonu wi no ene de wabeye nyankopon difo dia nanka
wɔyɛ korɔmfoɔ no ɛna deɛ wɔna yɛ asɔre pani o ɔka sika ebi nso nyera da hallelujah deɛ na nka wɔkɔ ntɔkɔ a ɔbobɔ dua no ɛna deɛ wɔsesɛ wɔne na to nkurɔfoɔ firi deɛ na nka wɔhyehyɛ ntade bɔne ɛna na deɛ skirt tintintin na si ne na so abɔduku yi ababaawa ɛnɛ no wɔgyeɛ wate hallelujah mese ma Kristo mmerɛ wɔbrabɔm deɛ na nka ɔtumi si ne kunu kwaseɛ hwɛ no da paa ɛwɔ nnipa mu no ɛna deɛ wɔno na obi aware sɛm baeɛ a ɔtu fuoi sister there must be a total time round when you meet Jesus Christ gyeme so amen wɔse wɔn mo baeɛ no ɔmo kaa sɛ deɛ na nka awɔmbɔne tiri mu a wɔntimi ɛna a wɔyɛ restless a wɔyɛ hagyahagya no ɛnɛ deɛ wɔayɛ bɛyi wɔfira ntoma a wɔayɛ bɛyi n'adwene mu ate na kyerɛ sɛ yɛwɔ abrabɔ bebree hɔ no mu a ɛyɛ nipa bi a ɛbɔ a adwene mu nya nte bɔnsɛm afiri adwene ani wɔse wɔn mo baeɛ no wɔn bɛhunu sɛ wɔfira ntoma hallelujah aberanteɛ ne yɛsua asɛm wɔ ha Yesu Kristo wɔne asuafoɔ no kɔɛ no obi atade na ɛhyɛ no tieni o obi atade na ɛhyɛ no ana aberanteɛ no nso na n'atadeɛ nyina tete buda mu na ɔte ɔkɔfa atade wei nti atade no onya ne Yesu nya ne yɛne wɔwɔni bi na nam o wɔ life no so na ahwɛ mɛtieni yɛ na mebie wadwenem sɛdɛ nkonkona si aba me mu no ɛnyɛ asɛ nketewa mebio yes tie Yesu hyɛ n'atade asuafo no nyina obi aso hyɛ ne deɛ ɛntoma no onya ne hen momma no nyɛ mo nwanwa sɛ ɔte aseɛ wokenka Matthew no a ɛberɛ a Yesu Kristo wuyɛ no Bible bi yɛte aseɛ sɛ yɛde nwera na kyikyiri Christ ɛne yɛde no kɔtoo budam meboa ɛberɛ a nansa soɔ no ɔsɔreyɛ no Peter ɛne John kom meboa John ewura mu na Peter ɛwɔ ngyɛe ɔkɔɛ no na nwera no gu hɔ meboa nwera no yɛde kyekyere Yesu no na gu abuda nim na Yesu ni hɔ ɛberɛ a Yesu yi ne wɔ de kyerɛ asuafoɔ no na ɔnhyɛ atade na Yesu da naked praise God dibisa wo sɛ Yesu atade no kɔfa firi he asɛm ado na ɔhyɛ n'atade na ɔde pie ɔyɛ nwonwani die ni hɔ no ɔma ne bam hallelujah mesi anayi wira me no kasa o na me tu gidie mu sɛ ebia na o hwɛ so ɔte aseɛ na abrabom wɔn so bibia Kristo bra ɔba restore back wɔwɔ tumi wɔkan wɔ Matthew no wɔsɛ mo som bo se ntoma na sɛdeɛ wositie na de ho ama mɛma sɛ menya deɛ mɛdie na mede ho ama mɛma menya deɛ mɛfira na bɛma ketakyi a ɔnso so hwɛ na brabɔ yɛ no didi sugar mɔmefuo bi akyi when there is Christ there is freedom. There must be a total turnaround in your life. Amen. To invite Jesus Christ into your life this evening as I'm speaking right now. For woman Christo, no sister wa brabo. Your friend will shabra sisafo. Your friend will question from Yangopo. Your friend will see an area. Cantaman to cover the new. For woman what? No one change your destiny and from out. Dear, if you to me, dear Tia, Wabraba, one do I see our sum, one do you see our pool, one do I see our minomono, yes, Kisu Ebe, you appear. Amen. By the power, by the faith, through the prayers, Abbas with him. Giga, Omen Power Cassian, for whom we would him. You shall go about you. Amen. You mam so kakra bi na me pon ho kakra na ye asam ne me de ye be process ya tie ne wo se wo mu hu abrantia ne se wote ho a wo frantoma na na dwumu atie se di so bo en se we no fa bi nka wa no bi o da na dwumu ate hallelujah na jasa antoma no hu mu no na onyankopɔn anɔnte ntoma no
so oba kristo mo oba show atade foforo sisa oba show atade oba yi engwase atade ni nyina firi ho togu on say abrantie we Joseph ne papa kopom atade kama ahye no coat of the mo gane say coat of many colors na wanya ho time ani nuanom aton no adi nani aton no ade asesa atade na kohye no di aboa moja yi atade nim asa atade no ne papa boka atade kama de amano na mo boa pa wotanti na mo kuma aboa moja de asa atade no kwa ene sana sam ayima elia ekoso obi wa ma wo hwe obi establish bibi de man afo obi so ama ade na firi winsam emo ba mu wate na de che so edi wanim could you believe say ebra Joseph duanom agi atade no ese no mo ton no mo say e de ye nuan ya bon fam ya sie na chikura no se no onyankopon sie atade foforo birim o de be hye no odam faro so John say upon enugwase atu Joseph nyina no one day Pharaoh asiano atare foforo atade Pharaoh ni siano no ama elmonyam no ye kese kwa tende no ne papa e de ama no etini nyano ba misiri mo no say o mo ba hwe onua na kira kwa na so mbepe aduane adi no afa Joseph atade na hye na afa no mu hunu me say sa wo ba Kristo mu a de asai no eyeye bragiso mo sha atare foforo atade ye nkurudi atade ye nkoso atade a ekura honkonkoro amen se Kristo de bi hyewo a me say wo mo sere wo mo hu esiwo mu trash amen de yeri sa wontimi meki no wo behu ama wo be meki ama wo mo abaw na se abesere amen Joseph afei na ni nuanu gyina na omu hu ni pakoro omu tutu omene sa wase eya mina motom me no mina me papa e mama atade papa moje ya mo se no mia mini ene mo hwe atade ya hyeme ani mo nyamna doso che kane no etina me bu gbase se yesa wo ho a odaya wasie no chance na so bepa wo behunu die wom eti wodofo ene dodo a ehweme Evangelist Ogya Wura nie anyimre mbeto ugidie mu hye ugidie den enkachi wa abrabom abrantia no oso mbeto se wote ho a ofura ntoma afei all se bible no wo kan esoro no yima wo se wo na wo kenka he na oye restless mebo no anendam Yesu ba na abrabom afei wo man settle down so when Jesus Christ come into your life second thing I say nyane say he make you settlement or settle down oma wo tena fam wo ya sensible person wo se na afi na adwene mo te afi na adwene ba ma no so enti de wo ye bia no ye no pepepepepe bibia wo ye bia na afi ne ekoso na ye nkoso a erisamini mianu se ya mpo Kristo ne mba Kristo kwa ma ne be ya brabo ma afi de ye bia no ebe ye ye de nsaka we ebe ye ye suwe ya ebebam so de ase oba ba ma ayi oba na ni kunu o ma dwene nya ba ko enti de bia so dwe ni fi adwumam asundwe ni ho abusuam asundwe no because they have rejected Jesus Christ oh my Ghana ene o man bia o ma reject Jesus Christ bia no kura na asundwe mem because obi adwengo so ti ase enti ebra owura no Jesus Christ de atade ni fura no afi obeyi ni petitiru ena nwumre awurade mfa wo ayedie ntoma wate amen awurade mfa nkunumdie ntoma amen akonto ntoma na awurade mfa bi mfra awade akọ ntoma na awurade mfa bi mfra awon ntoma na awurade mfa bi mfra enumonyam ntoma na awurade mfa bi mfra hallelujah de man koswo ni yedie ni tumi ni nhira no awurade nchew bi ena nwumre na so je so ma no kwayo o ma ho kwa ma Kristo ba braboni inshanka Kristo de da kana mre na we o kakra me passe bi ho no na wo suroe yes verse number 16 na wona wo hunu ye no ka de eye de honhomone wo ne so no ne emprako no asem no kire won ko 17 na wo free ase sre no se on free won
ahye sonko 18 na osi kudo no mu na osi kudo no mu dia ka homone won so no sre no se obetena no nchen hallelujah amen o se dia ahomone won so no kromofo ni nyina pese nka Yesu ka ho bere adwuma no na enye fa akọ adwuma enti dia na ahomone won so a na ne ho atọ no obesere Yesu Kristo se yes se obetena no nchen obetena Yesu nchen nanso wa amano kwan Yesu Kristo amano kwai na o se no se yes kofie wo busuafo nchen na ko kan no ma Ewurade ayo ama wo ne mobro a wo hunu wo no kire won hallelujah amen tweme wo se abrante ne person ko di Yesu Kristo achi nanso Ewurade amano kwai e kire se abrabo na aye bo no yima bro onyankopon wo baabi a odo obi a betena etina nwumere wo hwem wo life no so utie nyame asem a me yimpa ye se Ewurade nyin ho adi nkyere no won kyere baabi a wo betena bobra amen yo nipa bi won ma na dwane se abruchire nko na se so okobobra enso bia na wo de ne Ghana se Ewurade ma direction e kyere wa bra bom baabi a wo tena obobra ebe yi amawa wo mrew yo bo won ma ne de e wo wadiem obo ma ne de ewo adwumam so te ase enti na nwumere yi odofa wo hweme me yimpa ye se Ewurade mwa na won kyere baabi a wo tena obobra ebe koso amawo won kyere wo dwuma a wo ya ebe ye promprom amawo won kyere obema won ne ware a wonya problem won kyere oba kura o ware no a wonya problem won kyere wasafo a okomu a wobenya sundwe no wonya dankwa amen when you meet Jesus Christ he settle your life for you nti abrantia no na ni dia nya se obekra Yesu esuafo no na wo dwuma foforo a Kristo di ni kwakudi bonsam nyew wo se abrantia no se na nyame ama talent o wonim za na nyame ama talent ana bonsam fo hunu no mode sa demons no begura anim asa wo ma ne kodi kwadu bi no ana to asa wo ma ne kodi to na ayi na no me na ukromu a na yapowie mesemo fa nche me kasawa na ukroma se mitwa mani a I think it's Monday no woman bi where ani aje woni ma da kodi ekura me woni ma de ode ma me enwo aza me van go fie what does this woni me why no say me ba mo ho ache o anam so nya fe na mebu sa se mi ni mo hefa anam se ya na ya abra se nyame adwuma ye microphone ye se village he se hino ani aje ko ya no yi nwo enwo e de amame se me van ko na me je na me da na se na me ka no ze na nwo de me be ma de nwo de me de ko ye dai enwo abonzafo so pe wanya wa de kokko eto wo life na hwemi aduane a me boss hweniye utato bi di wo abonde ajai abontini kenka ya mashi aye eso oba besia ne wo ton ne wo huhu enwansena hweniye abontini kenke eto ne so oba na eto apemprensa ene de bebiem aduane gele gobe kogoti ene ma na from saho huhu sem do ba bia na ya kabi kakra na ya ye enti Bible say abrante no talent do ahomboni hu ni talent no mo se no enti Yesu Kristo ka jade say kofi na ko de ko ka de esie nyina fa kire obusuafo yes ebe na wie kasem kitwa bi to aso ne mpon aha na osim koe na abrante ni sim koe na okofiti ase kan no ma kese a Yesu yoma no no wo decapoli mo na eye won nyina wawa mo verse 21 na Yesu tena akuduo no mu fa hosi wo ya wie also say abrante ni tie nyame asem no so oba Kristo mu a de kan nyina no enipa bebre abamu ama na wasesa wo mu waye bi difo asempakafo adwonofo akyerɛkyerɛfo oba Kristo mu a omo akyɛde
akyɛdeɛ no ɛwɔ hɔ dada nyame de ma wo bra ye wo bere bonsam hui ana wakata so biribi nti yes obo okura na fie apamu no abe cover o se efie tumi wo ho se ahyase no bia wo maame ana wo papa amfo amegura nyamisumu ntemu a efie tumi no ho ye den e cover nyame de no so because wo anya training bia na o makonka nti se nyame wo mobo na wo de ho a na nyame de na yiedi nti abrante we he was talented, he was gifted. No, yes, Sabakani. This man was created or born in evangelism. He was anointed in evangelism. No, yes, Sabakani. But the demons were not traso. What would say? Nyameba fan was watching a cra. I know demons mark 6,000. Ever training. Sister, Ebi Asana, what you? Or of our life, also be Asana, what ye? Namedi actually be a man. Oh, one Casa womu. Who shall be can once a net or see no correct. I don't know when you're na wono mu nsai wonya amasem baso dan na se wase wo gina ba bi pichi woni ase woni agirifo ye crusade bra krisom so jase wonyusu abrantia ba ko ye ne bompa media na no ya no wa Ghana ba je subo okọ hoye Sabakani nyamye yere sankani wo bosu wie ne nyamye se kura no hunu ade kakrakra na no ya obebosu media no so preaching yawo watwa print ticket abaje subo uti kumase ya abram baba azme ma bra so de asme ma no ma bo sema ka wadu ma chede ahye mo ni mra ho so enti abrantia de koye no wa fa na kwaduro wo so ko he deka poli o kan deka poli no ma segere deka means 10 deka means 10 poli na ekira etoso ni cities. It will come over 10 cities. God sent him to preach the gospel to 10 cities. And a city, and Bron who Kumasi at the city, Takurade city, Enkrai city, and a Hibim, Sunyai city, Tamale city, Meboa, Eva, Kekos, in the also Ghana Kurano, you were 10 regions. 16 sorry meboa some regions na the size city no capitals regional capitals muncheche muye cities na name no muncheche muye region bia capital a city SI city the said na ya keka region bia ni kropon ni kropon it is said ya can say tamare ne sa na nese no ano no mo enti enkroto edu te say gara ha na owura ni namu kanyamzem iti Kumasi die ikura na se Kumasi ho anu akokedetia ho anu atwema no aba santase no aba village wonya ba ko wo kenyam zamza a citizen kwa edu adwuma ho no so nyame ne hya ne nsa no hallelujah anso na me ba show demon 6,000 and they operate with me was the way Sabakani he was gifted by the power na demons watena so enti program no ya ba ya no brother mrs so batumi ya nyame antuma fa ho ba wuram ye duru one ma dra no ye nyine betwa bi ato aso bra so betwa we sure ya ba yero ye betwa oh sensu ahase to 20 komo ne ye ko wanya de se comedy enti no nyame ma abrante ni nya woje ebreko ye be watchna na ya bo e be se ye be to aso bi nti nyangubo hye nyame ma ene adofo no message amere ba no today say makristo mre wa bra bom na osesa enuma nyina mfa ma wo dia sai no otumi so ye ma ne yeye emi bie no ma akachi o life no so hwe me enkodi wo enkoko ho abrabo no hyebre safo no ni kristo de wona mu bia na empabo ene nya ba bia so ne bompae se Kumasi Sokoba Wood Village tiaramo ukuara we ni ukuara bia ye mpabo kina ye be mpabo ifiara wo kina memenda ne ya sore wo hwe mu Facebook ene YouTube a number ni dik ene eguso no number ni dika no ye so pani number de to aso no ye me de wo fra ni nyina be pekew wo hwe mu TikTok a number no so ukoba ye ho da ho de wonti ase bia bibi hawo bibi kire so bibi ehye so ema hu de wonya wo ho asabrabo no hu de wo ye ho a wo fra ye no be kase bi tufo direction no enam de ama no Kumasi Sokoba Wood Village oti branch Two Faith Church International bra na ye nyem pabo empabo no ye 6 April
Sunday ne de akwankyere na bedi kai na nwumere ka na hye no se deliverance service enya senketo akora adagye nim eda no so mo so ho so ye kama umbra enya we na bra ne mompae na adware ya to ampabo no so bra de beto ampabo no so kuala ene ampabo no mpompo so pa enti no so bomane na efa hu be wuram na ya wadane ato aso fiara no pa ye be mpabo no no jo mpabo na wie ne de akwankyere no a edi nkunimdie ntoma ebe firaye no na ya ye ede atato na kyese ye wie dwumadie no enti Nyankopon hia sa oje bre na ohwe me na wutie me Nyankopon hia kwasi ada no pa Evangelist Ogya Wura mo Kinton TV anopa 8 ekopem na nkoro bidi nyame asem beba sa so na me sofani odifo je ko beche papa be bia wo bia nyame nyame hia ono so epichi wo Lost TV anwumere memenda anwumere bia 9 to 10 ala kwasi ada no pa 6 to 7 enu akire so yenia Evangelist Ransford ono so Ejapa TV Ejapa Radio ono so kwasi ada bia no pa 7 to 8 ode nyame asem fa ho ema Ghana man eni nipa nyina Nyankopon hira mo na onya mo kese emira why dey God rich bless you is adwuma na wo ye no Nyankopon hira be ko so abeka nyam sef no nyame hira ba why dey enti bompa na ye fa adwuma die no emra na wie ye osusu eja safu a enwe da wase on sempa onam adwuma ni so sanka ni so Evangelist Ogya Wura adia brain ye kanyina ni se papa ye mobo na cry ti on sempa nyina no ansem yen kan obi bia akoma na nyina timidi asemi so ne nkoya asem na tiefo ni ntimi fambo ye bra da chibubo ama etosumi no imu bia anya raba odo Yesu Kristo dim na bompo ya wadum ti amen amen yadamase awrade enhira adofo no mo nyina ha na yede dwumadi ne nyina ebesie Kristo ya domo a ochina empaibo yabeba na yabebo mpa ye na bibia ye kama ye kwakwa ye watch night ndi member say message bre no nti